Samuel nwoma edi kan ti aduonu baako. Na David ba Nob osofo Ahimelech nkyɛn. Na Ahimelech de ahopopo behia David na ɔka kyerɛ no sɛ, Adenti na wo nkwara wonam na onipa biara nka wo ho yi. Na David ka kyerɛ osofo Ahimelech sɛ, Ɔhene ahyɛ me asɛm bi die, na waka kyerɛ me sɛ, ma obiara nhunu adekode a meresoma wo ho, ne deɛ mahyɛ wo no ho biribiara. Na mmeranteɛ no nso, mahyɛ wɔn sɛ wɔnkɔ baabi. Na afei, ɛdeɛn na ɛwɔ wo nsam, ma mepaa no nnum anaa biribiara a wobenya. Na ɔsɔfo no buaa David sɛ, Paano hunu biara ni me nsam, sɛ paano kronkron na ɛwɔ hɔ. Sɛ mmerante no akora wɔn ho afiri ma ho nko a. Na David buaa sɛ ɔsɔfo no sɛ, Ampa, nansa ni a misii mu yi, yenya ɔbaa ho kwan da. Ɔkwanhunu a yɛretuo no mpo, na mmeranteɛ no adeɛ ho te, na nkantum na a ɛsɛ sɛ wɔn adeɛ ho te yi. ɛna ɔsɔfo no de akronkronneɛ no maa no. Efiri sɛ na paano biara ni hɔ sɛ kyerɛ paano a, oyi firi Awurade anim de paano hye begu hɔ da a woyiye no. Nso na sɔnkoa no mu nipa bi wɔ hɔ da no a wato no mu Awurade anim. Ne din de Dog, Edomni a wɔyɛ Saul mmoahwɛfoɔ mu panin. Na David ka kyerɛ Ahimelech sɛ, Pia anaa nkrante biara ni wo nsam ha, na me nkrante ne me nneɔma mpo mamfa mankura, efiri sɛ ɔhene asɛm no wɔpɛ no ntɛm. Na ɔsɔfo no ka sɛ, Filistini Goliath a wokum no Ela bɔnhwam no nkrante. Hwɛ, ɛno na wabobɔ no ntoma mu da asɔfotade no akyiri no. Ɛno na wobɛfa fa, na foforo biara ni ha sɛ ɛno. Na David ka sɛ, Ebi nte sɛ no, fama me. Na David sɔre dwanee da no Saul anim. Na ɔkɔɔ Gath hene Akis nkyɛn. Na Akis nkoa ka kyerɛ no sɛ, Ɛnyɛ David asase ne so hene no nie. Ɛnyɛ oyi na ɔtoo ne ho dwom asɛm mu kaa sɛ, Saul akum n'apem, na David akum ne mpem 10 no. Na David de nsɛm yi siee n'akoma mu. Na osuro Gath hene Akis anim sɛ, na ɔsakyerɛɛ ne suban wɔn anim. Na ɔboapa yɛɛ ne ho bɔdamfoɔ wɔ nsɛm. Na ɔwerɛwerɛɛ kuro no apono nta ho. Na ɔmaa ne ntɛsuo sensane n'abɔdwesɛm. Ɛna Akis ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, Hwɛ, muhunu sɛ onipa yi abɔdam, na adɛn nti na mode no abrɛ me? Abɔdamfo abɔ me na mode wei aba sɛ, ɔmmɛdi me so abɔdamsɛm yi, oyi mmrɛ me fie anaa?